Right, there was one for me church in a Wakwaba at the bar by Grace TV. So we did this actually on Punyanko Pantum. Obia, we have just said that we are a can of Mr. So we pay channel is one subscribe. Now I share, I'm a friend, so any be a share. Obeka, yeah, and I'll treat you, and I'm doing some bit too. Yina, Yenim, a fat sampans and some more. Yeah, but the two Jackras and your main child, the Ghana Police Service and Saka, a brandy be alleged. This is no, and 1 year Sebi, Kaya, some would you go that you will be a wɔn ɛha adwene mesrɛ me kan yɛ alert sɛ wɔn yɛ nneɛma a ɛnsɛm fata etias bi wɔ sampa no di anim no apolisifoɔ nsa aka no ɛma msa de bɛto no sɛ sɛ baako kɔ aka wɔn kyerɛ ne ka ho ɛma adeɛ kye yɛ bɛyɛ update sɛ yɛde wɔn kɔ sunya no yɛkye wɔn no yɛafɔ wɔn antena sampa yɛde wɔn free ɛyɛ german north yɛ sampa no ɛyɛ district capital no ɛba ɛyɛ regional police command yɛ ɛwɔ sunya no ɛno korɛ ɛde wɔn bɔ sunya no nanu fi ada sɛbi nanu yawo adamu yɛde wɔn kɔ gyina adaka mu ɛma okɔgyina adaka mu no ɛkɔba sɛ judge yɛ sɛ wa remanded wɔn ɛnanum yɛ nyame yɛ adoma nedwa day which is the 10th of November 2025 ɛna mpanyinfoɔ sɛ yɛfɔ wɔn nsa mmra na wɔn gyina adaka mu na Ghana mmra yɛto wɔn ano sɛ Ghana mmra ɛbobɔ wɔn a ɛne sɛbi onye obi de documentary bɔ si akɔda ne ti akɔgye akyerɛ ma na report yɛn sɛ nipa no yɛ mmiɛnsa mom ɛna saa bere wɔn nyinaa gyina adaka mu na ne wɔn kɔ court abusua wɔn kɔ court no ɛnsɛm bebree firi ba court ɛsan sɛ yɛn fɔ wɔn kɔ twere mu biem na nyame yɛ adom a ɔkyena which is nyame yɛ adom ɔkyena 11th of November 2025 no yɛasan deɛ wɔn ba court biem abɛgyina adaka mu na afei mpanyinfoɔ ato ase ne so na biribiara akɔ yie na kae sɛ ɛberɛ a yɛde wɔn kɔ court no report a yɛn nsa aka ne sɛ nsɛm bi asisi wɔ hɔ yɛbɛto yɛbɔ ase ne yɛde ho nkɔmmɔ ne nyinaa ne sɛ ɔsɛ yɛte wɔn wɔ german north sampa district capital no ɛyɛ mmeranteɛ no mɛfa wɔn di nto dwa na abusuafoɔ nte asɛm no ase yie wɔn a yɛkye wɔn no ɛyɛ baako a yɛsɛ friend no Louis Kwame Entry yɛ a yɛtaa friend sɛ Eric na ɔno no yɛ gyimidi kan bɛka sɛ 28 report from Ghana Police Service official letter ɛyɛ sɛ or 24 years ɛna afei Yusuf Ahmed ɔno nso yɛsɛ friend plus 2 ɔno nso ka ho bi ɛna aberanteɛ baako yɛ friend sɛ Alasa Isa ɔno nso yɛ friend sɛ Crack ɔno nso ɛwɔ 25 years ɔno nso ɛka ho bi sɛ nipa mmiɛnsa ɛna yɛakye wɔn fa sampa nsɛnsɛm mu a wɔn gyina adaka mu na yɛkɔ court ne no court saase yɛn fɔ wɔn nkɔtwere mu bi na nyame adoma dakyina that's the 11th of November yɛsan deɛ wɔn aba abɛgyina adaka mu bi na deɛ tiɛ ne sɛ post mpanyinfoɔ yɛ ɛwɔ the regional police command kyerɛ sunyane na yɛde wɔn di anim yɛde wɔn kɔ sunyane district court no wɔn kɔɛ ɛna wɔn kyerɛ court sɛ ɛnna akɔsi yɛ atwa mu yi wɔn yɛ wɔn adwene sɛ anka wɔn bua mmeranteɛ ano Eric yi ɛne wɔn yɛ aka ho no ɛde wɔn akɔ sampa wɔn sɛ yɛtumi kyi obi yɛde ne kɔ sɛbi apolisifoɔ akakye na apolisifoɔ hwɛ ada bi ho bɛnyia sɛ nipa no yɛbɛdi n'akyi polisifoɔ yɛbɛka ne ho bi yɛha nkɔfo no na yɛde no bɛka yes na yɛdi n'akyi akɔ baabi a ɔte ɛne mpata mu akɔyɛ thorough investigations ɛho sɛbi ebia nsɛm bi apolisifoɔ pɛ sɛ wɔn ho deɛ ɔte hɔ a tumi kura aba sɛ o aberanteɛ ne dɛm apolisifoɔ de n'aba sɛ yɛbɛbɔ search ɛwɔ dan aberanteɛ ne dɛm etumi kura aba sɛ ebi aberanteɛ no baabi ɔwɔ no mpanyinfoɔ apolisifoɔ tumi ba sɛ o mpata mu hɔ yɛnhwɛhwɛ wɔn a bɛn ne dɛm ɛhwɛ sɛ ebi a bɔnne bi ana biribi wɔ hɔ a mpanyinfoɔ nso sɛ ebi a na etiamra yɛ a ɛha adwene na wɔn nya a betumi aboa wɔn ama nhwehwɛmu a wɔn yɛ no beebi akɔtɔ nti yɛnora apolisifoɔ mpanyinfoɔ yɛ wɔn adwene sɛ wɔn de mmeranteɛ no bɛfiri sunyane akɔ sampa yɛ a wɔn de wɔn kɔ sampa nyɛ sɛ bi wɔn kɔ gya wɔn na mmom abusuatini yɛ wɔn de wɔn kɔ na wɔkɔyɛ thorough investigations about ɛyɛ saa nsɛnsɛm a abɛn ho esan sɛ on sɛ earlier on the report was that saa union me actually me they are related in a way to Sampa Chieftaincy bro ha ɛkɔ so a ɛne nipa ni bi wu na bi nyame de ane yɛ hye amanfo ne ma sɛ wɔn nyama no na report ne say according to report in Saga from course allegedly report in Saga ne say ebra ɛsɛ bi enra wɔn yɛ sɛ wɔn de wɔn kɔ Sampa no apostle nam kɔ mu kwa abusuateni yi o asɛm bɛba da bi ɛna wɔn gather intelligence here intelligence wɔn gather ne sɛ nipa bi no wɔ Sampa awi ata so sɛ tia sɛ aposifoɔ no ɛde yɛnuanom yi ɛba bɛduru Sampa hɔ a branteɛ no bi boa wɔn ho sɛ kwan bia so wɔn ne aposifoɔ no bɛko yɛ ɛnya asɛm ketewa na wɔn ne aposifoɔ no bɛko ama wɔn bɛgye mmeranteɛ no ɛfiri aposifoɔ no nsam sɛ ɛbɛyɛ mmeranteɛ no yɛnsan ɛmfa wɔn nkɔtwere mu biem tie paa according to aposifoɔ no wɔn nso intelligence wɔn gather yɛ no sɛ na mmeranteɛ no bi ɛwɔ Sampa ɛboa wɔn sɛ aposifoɔ de wɔn ba abɛyɛ intelligence asa de wɔn akɔ I'm buy a better sabbat with your mark. There's a man and a woman opposed for the bar, and yes, Sebi, Mr. America, and to cock on your becon. A genuine way, you say Sebi, or my young branch, what to say, say on one side and could be. According to a police for no one, I'm quite so quiet, or Munya intelligence, and I say, I'm Americans, what's almost sign now or more at toi,
ɔmo side ɔmo ba biam na yɛde ɔmo bɛtwerɛ aban koko mu na brɛpɛ mu ɔmo asan akɔto aso nti nɛ ɔmo kɔdu court ɔmo bɔ nkuro nyinaa kyerɛ nsɛm mu ɛde kyerɛ court na court bisa sɛ okay sɛ saa na mo ka deɛ ne sɛ esi ayɛ nyɛ dɛ asɛm a sɛbi ɛyɛ alert sɛ mpanyinfoɔ no ka ne sɛ wɔnyɛ saa deɛ apolisifoɔ judge no ma kwan na anka ɔmo ma mmeranteɛ yi bail na ɔmo mfiri apolisifoɔ akakye ɛnkɔ ne brɛpɛ mu ɔmo sɛ aba na yɛato ɔmo ase deɛ so yɛsɛ judge no bu firi paa it is alleged sɛ judge no bu firi sɛ ada bi na nipa akɔyɛ nipa esusu sɛ sɛbi sampa mfie bɛyɛ sɛ mmienu nie ɛkɔ mfie mmienu a nneɛma nka ne saa mɛntɛn wase nipa ewu wɔ hɔ ɔne a wɔn nnwumadi asɛe ɔne a wahwere wɔn nneɛma bebree na sɛ nyame adom yɛnyɛ nipa bi a esusu sɛ ɔmo ho bɔ ne mu ama no question is a report in can say if you buy a chill sound kofu ya yeka omo semi asudwe aba sampa ya won tese yekoshi obi ne ma obi di tu okobo obi ko ebi ase obi ko ne ma ha hwe na police force nyame ado motimi achi nipa bi sei na Ghana bra no mbidi a mo se chinchina a ese bi nipa bi wo sampa aye mo ya report magada intelligence yes a police for intelligence na edwuma magada intelligence say nipa bi wo sampa say omo de mo ba ho a omo ba di omo ntizade a mo sign mo nya form anko mo de omo ba na fe mo se ka share judge say omo bail na on form anko mo bail na yenya omo anko e choma sa ba me de omo say judge no bu free say da bi ehye ne kwan so no ti ne bo anso ka say da bi sade a ntimi ma mo bail na mo bail no won sign fa omo anko twita ba kokum nyame ya ade mo chema mo de omo ba na ya to omo say ni so adi ti say see ano the news is that emrantie no court asare remand omo one day o je tedi emrantie no court asare remand omo one day say yensa fa omo ko twita ba kokum bi nyame ade mo chena ye de omo ba na court atwa say ni so adi omo asem ama PPI asomdwe so that is the news say how there you know mo say omo in omo connected with Sampa Chieftaincy Saga ni ade no ya ye che omo na ano edi mo ama na mo beso mo no sabre omo court ya isa do mo twira ban kokum bi ti ye ma obi a bail omo court ya isa do mo twira ban kokum na nyame ado chena ye san de omo ba na ya beto omo asem ni so adi but asem na one to the extent say a police for abo omo no say omo de omo e Sampa akoye investigation omo go da intelligence ni ade no omo nam kwan so na report in second say omo nya intelligence bi say enipa bi wo Sampa brante ni bi abo omo say omo de nya brante nya bedu Sampa ho dia ene e kia ne kin ekwan bia so omo befa so say ntokoko no omo beko agi yinu ano brante said the bear almost sign for some people and it's my place for the sign. So now the question we are asking is that if that is reporter in Saga allegedly report in Saga is anything to go by and now a hard drink a crack and yes in the judge in the book for court room yes United District Court the book for yeah any answer to say there be police near what you want to say one share to be a bear bokono when intelligence we say at the end I was someone found I was also more even if you have to call for reinforcement that reinforcement not be boa and what me go did you be a fata say also mu die ma bia ya so bia that is how it's supposed to be but the capacity be say now the catch judge and say the judge no mo bail a enipa mo say mo de omo kwa investigation come go do Sampa ho a say bi ye be ja o brante o no so mba gire omo aso mba gi omo mo nsan fa ma na ne won bail na ye beti omo sa ba court bim and ye won bail na beti asa lo twa that can be man na there be judges there be ye for go twa that can ya me ado china the 11th of November 2025 the year of our Lord ye nsan for mo da bim na Ghana mara e de omo eni and so on. That is the news. So we a quick one. Yeah, buy yeah the ebesom. Now be kaya bra eche wo no. Now medical retreat mu nsem cho. Say be ya be too really much CNT. The Krate Ghana police officer kache e buy no. And Sunyane that's Bono Regional Police Headquarters akache buy no. Yen fan to so yen kan bi e ma want to say. That was on the 5th of November 2025. That was on the 5th of November 2025. And Krate free the Bono Regional Police Headquarters by that was Ukera nature no yet yomo benada no and I will care the crata a barbontia na enya asem keto akwan ti show feeling so a crata that was Sunyane District Court B remand 3 suspects in connection with the Sampa Chieftaincy dispute. Okay, and it was also the Bono Regional Police Command has arrested 3 suspects in connection with various offences in chieftaincy disputes at Sampa in the German North municipality. I know you're back. Let's say Bono Regional Police Command no much much nipa miensa ya isusu say and to ahensam hu sensem akos was Sampa no sebe mesremka or mo ho ebo na mo bi afi to aso say the suspects are Alasa Isa at crack next the guy on Alasa Isa and as a crack and Louis Kwame entry at Erike na Alasa Isa no 25 years Louis Kwame entry Erike no or 24 years on na alleged alleged on na the ringleader yeah on the Samuel attacks no and now say Yusuf Ahmed and also the guy in the plus 2 and if you be account who were arrested at their hideouts
These reports like I said, "Boy, Chiomo Kunum, this will have a biomo and I post for inside Echo Car." Said the city. After it was say, upon intelligence-led undercover operation, the suspects were arrested from different locations at Sampa on 4th November 2025, while some accomplices are at large. And to be clear, na ebna ye chi one be breaking news. Mazan sa abre na patem ho. Ya na undercover kakra. Ti bra na ye chi one be breaking news. Ma mo kai sa video bi si am ye ya Mr. na network no kwa nya na video ni abi because be na now sa abre no na me yima no bi enye yi wada roma ti na ma na ko ba sa enti o mo chere se sa eda no bna da no 4th November and o mo chere sa nipa me ensen but obia na bia bi e che no enti anche o mo na ofa ko arike no report say ye che no konum na moto so a se bodam konum na post for che no and o na aka so o mo echi o mo se di amamre ene emra Ghana mra enso esi etie na for yentu as we say the suspects were arraigned before the Sunyani District Court B on charges of conspiracy to commit crime, to wit, causing harm, causing damage, assault, and stealing on 5th November 2025. And now let's see okay the court. Was District Court. Yeah, court where they bought and they say oh my some person yeah adeɛ yɛ bɔne adeɛ asɛ bi ɛde ɔhaw ne amane oye na adeɛ ɛna ɔpɛ sɛ ɔyɛ yɛ a ɛde nsusu aso ɔbɛbrɛ amansan ɛde ɔyɛ a ɔbɛbrɛ amansan ɛna afei ɔde wɔn nsa bɛyɛ ka amanfoɔ ɛna ebi kora nso ne sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a stealing wɔn mo ɛbɛwia ne nyinaa yɛ nneɛma a yesu sɛ wɔn yɛ in connected with so bɛka yɛ dɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ mu allegations a na egu ɛreke ne ne nkɔfoɔ so nneɛma no bi yesu sɛ wɔn ayɛyɛ nti ɛno ɛka wɔn yɛkyerɛ wɔn afei yɛtɔ also the presiding judge the presiding judge H/W Mr. Eric Dunning Esquire remanded the suspect into police custody to reappear in court on 10th of November 2025. This is now yeah, I don't go to court no. Mitre na no ukada na no ya wada don't go to court no. And a court to tea and say na court tea and say na ukada no mo fa che me na no ukada don't go to court no. And a court tea and say na no so there be mate mo nsɛm a maka no mate court do e dia bɔ mo ne ade na so ma remand mo nkɔ hwɛ aban kuku mu ɛna num na nyankopɔn twɛ dia mpɔn yɛ adom a ɛyɛ ɛna day 10th of November 2025 yi mo samra informa twɛ aban kuku na sakata na chief inspector Thomas Akela public relations officer Bono Regional Police Command and nsa ehwase ya ɔtwɛ sa kratɛ ɛde ba abɔnten nti ɛno na nɛ yɛde ɔmo kɔ ya betwem sɛ report nsa kan sa police bono ɛkyerɛm sɛ ɔmo yɛ sɛ nkɔmo de ɔmo kɔ Sampa ɛnra akɔyɛ investigations ɛwura nsɛm mu ne serious investigations ɛnyɛ asɛmfɛnyɛ investigation ba ɔmo wura nsɛm no mu pa na ɛno ɛna ɔmo sɛ ɔmo na kɔ aso kɔ no ɔmo gather intelligence ɔmo gather yɛ ne sɛ mmeranteɛ ɔmo de ɔmo ba no nipa ni bi wɔ Sampa yɛ ɔmo adwene sɛ kwan bia so ɔmo de ɔmo budura sɛnea ɛba konkro ɔmo bɛko agye ɔmo mpema police fo no nsa amfo ɔmo nkɔ ɛmfiri Sampa ma yɛ investigation na wie ɛnsa amfo ɔmo ma Sunyani biem ɛbɛtwerɛ aban kɔkɔ mu wɔ hɔ nti ma police fo no ɛsign ɛna ɔmo kyerɛ mu kyerɛ court ne sɛ asɛ deɛ nti ɔmo sign no sɛ asɛ ɔmo nya sign intelligence so but anyway report ne sɛ ti wafa no te adwam no n'ani anye saa nsɛm no koraa ho wɔ police fo no ka kyerɛ police judge fo sɛ saa deɛ ɔsrɛ sɛ nka ɔmo Bäil na ɔmo nkɔlɛ kyerɛ ɔmo Sampa ɛna judge sɛ dabi na obi a yɛnya ɔmo mpɔ ne yɛde ɔmo kɔ ɔmo kɔ investigation mo se kromofo buofu sɛ mo de ɔmo ba kwa bia so ɔmo no mbɛko sɛ kwa bia ɔmo fa so ɔmo bɛgye ɔmo na yɛ mo Bäil a ɔmo kɔ a bɛde na ɔmo asan ba enti mente ase yɛn fa mo kɔ twem biem ne day ya me adom ɔkyena 11th of November 2025 ɛgye nyankopɔn yɛ adom ayɛ san fa mo mra na Ghana mra ɛne ɔmo ani sɛ deɛ ayɛ tie tebusua update na we de mo nua bɛma ne de na abrase ɛkɔ so ɛba ya yɛ de ɛbɛso me do biara ase sɛ mo gye brɛ na mo hwɛ yɛ na unza asɛm we di kan bae no report bi ensa kan sɛ mpanyifo bi ho bɔ ne mu mesrɛ sɛ mpanyifo bi pɛ sɛ ɛyɛ alert sɛ mpanyifo bi ɛpɛ sɛ ɔmo boa na nka ɛmranti gya wɔ mo because ɔmo ho ne sɛ ɔmo ɛmranti ɛyɛ ɔmo ankɔfo nti ɔmo boa me gya wɔ mo but anyway yɛ ni di akyire yɛ man mpanyifo sɛ yɛ ni di akyire ɛnyɛ yɛ nko a ɔmo ni nyina ni di akyire yɛ a yɛ hwɛ so man no mra yɛ adwuma sɛ mpanyifo mo yɛ te aseɛ yɛ nim sɛ Ghana mra yɛ adwuma no a sabi nipa wu wɔ Sampa nya asɛm ketewa nipa ɔmo ne ma sɛe business ayɛ basa wɔ Sampa nya asɛm ketewa ti sɛ no kra sɛ bɛyɛ nhwɛ mu wie ne yɛ no kra sɛ mranti a yɛakye ɔmo yi ɔmo bɔ ne mu bi ɛna ama ahensɛm mo ntɔkwa ne ade ama Sampa sɛsi a ayɛ no go area na bi no ahwɛ ɔmo ade hyɛ a ɛne kwan sɛ kata bibia so Ghana mra ɛne ɔmo ni sɛ deɛ sɛ fata without fear or favor the laws of the land should deal with them drastically
mercilessly said a bayan send na hona ye futu de china bi so kon bi ma bi me nua bi ote baabi enso dem fa banko hye nsem enye de ope esan se sampa yi na nim se cashew town pa e ba no business ni ade e koso na so sabre enam sa ahensem nsensem akoso wonti amani pa bebre na akora eni akoma pa ne odo so be ko sampa akodi dwa ti se ya na ye pe no na da bi ti ne ye sempanyfo aposifo ene agedifo ne mpanyfo na se sremo and your mining moon for the crown here, the presidents, IGP, interior minister, defense minister, Project Infinity can say, one running here, Juma, not send a credit, and run to different I was some pounds and someone, and run your money. So, what's your money home for the air, and you know who's so much out, no matter I be doing Juma baby, it is to me, baby, sir. A rebel must be about son, sir, only recently, some baby but trouble and I was when they say, I hear some chieftaincy disputes. And now that contributed to a lot of conflict across Ghana. And the Ghana, so what's sent to Kwaku, I see over here. We do no na himself. And we do na himself. Now no young crying. Or do my fashion be over to trouble be in na himself. Over Kaipa and now we are Boko the say him say age long Boko chieftaincy saga. I was never Kai in anyone say akoswa. Tia himself at the or how near man he be briba. Yeah, I am penisa. Now we are swinging in Yamin Yadom and a BSS. I found about what in Wasi. I'm out therefore. Nana ya say hotel ko diamond sign e di ne man a anka ebia no so ke enti asem de so enya sa na ye hwe no sanse ye nyina o man ni modwo a se be meti kumase de na so betimi akọ so nwane akodi medwuma bi betimi akọ kumase akọ ye betimi akọ so nwane akọ ye de pese me koye sampa dwo betimi akọ sampa na na mo bia pese me die bia ma akọ ye na ma sign aba ebi ko am ko to cashew ebi na me kodi dwa bi wo ho me da akọ enam ahensem nsensem a amane ma ye ba say anything na ye charge the number one gentleman of the land we are humbly pleading to the number one gentleman of the land, the Inspector General of Police, the Minister in charge of Interior, the Minister in charge of Defense, and in fact the Bono Regional Police Command, the Jama North District, and as a Municipal Police Commander, and then Penny Fuaking and say, "Sir, I say we Ghana in any day tree into Oma Pepe in Yajuma, Nadian Hobon Mubia, Ghana Marine in maybe and also I'm also calling on the Bono Regional Minister, Honorable Joseph Akobwa, lawyer. When we for other Roma, yes, sir, I say, when I head of the Rexec, and the way in any day tribute, yeah, you person who be a suicide body to be far. You present some amount for allegations, amount for level against you know, any evidence behind you, and but this is sanity because it is alleged, say, fine, I'm quite alleged him say a brand of samples and send back court, and I just flat didn't send back court. No, the current Regional Minister was a lawyer for the Regionals of Chiefs and also original with the Sam Modia faction, and he him sir, but then the way I'm running into a Juma and on the far away. We just hope and believe that was how it is. But the MPC, a Beko, we na be abusia, a Babu to Gasebia, Mr. Miko, for example, is a quasi binum say, and I'm sorry, I'm lawyer painting, or Babuas, the way I will cover Biana. Meaning, say, when you're a regional minister, or regional minister of no region, you are father for all. I mean, Nipper 1 month now, what the homo bia, ya unifabia, and see a slow, when we for Daruma, say, Yenshesem Rabbi Juma, and now Ganamra, seeing you before, and you may be. And yes, we have said, I be so as did the common with me. That's all you now share me. I say, Obi to the enterprise, say, Okumase, South interest for so much. The part of the papa, and the papa, Mr. Mention the Yakumase, South interest junction, Nekoji, and tell the papa and papa free. Obi trading enterprise, the BPR, and so in Koi and from Sounds now may come for a better grace financial services and so Eddie Amount. I was a better grace financial services, you would say, Ghana for more America, Ghana for more Canada, Mr. Better grace financial services, or intermediary financial group. Yeah, I'm sure what you might away. Sika airbound, chain there. Now for pay insurance company, papa the number. Yeah, the about town. No, no, see Sika. That should be. O can you hear more? Busia, Mr. American. Oh, answer. Pay the day now. Mr. to me. Can any young man or Henry than I could see. I train command number nature book. Our FDNs now. Mr. What is that from me? Ghana from America and a Ghana from Canada. Mr. For number the good video as in the frame. Then you teach me in show, Mr. And the deal, Mr. From a number in the frame. What is all for me? My number from me. I'm a number and a good video as in the frame. Now, Better Grace Financial Services. Yeah, when they probably the amount. Yeah, I don't bow one cast until so for number and what's it, the friend of the Nkoi and for Mamma did the company was that's all. Cheap. I mean, count a breath me this year. Macro. Bye bye.